Badege anka yakwenda kumewapa hapana zipita haitasi. Jesus. Martin's roses. Niadofo ene ohwefo ene otiefo enne me ba wo nchen ewo Island Media Ghana so na asema me wo eyetiawa ena no 12th of June 2025 ena yete se ewiemhyen every India ekọ eye London ewiemhyen yi ahumboabo biara etwa se won eye na etimi tu no won ebo moden se omo beye wona wo tu kwan de anigye ekrakra won adofo na wo di entitimu ebino ekan se yekọ ebinom ekan se yekọ aba ebinom kan se wobeti yenka biu nanso beye sima aduasa ehyen wiemhyen no tuye na ekọ no ibehun se ekokonya akwanhia kọbọ schoolfo hostel emu ema enipa beye oha aduanan baako ehwere wonkwa na asema mi bisa wo sabre ene se yewo ana oti wiemhyen yi mu a anka no yie ben ena wo kwa akoyi ede a kire onyankopon mini adofo Bible ema yete ase ese onipa yenna a yewo ewa asase so okinkan Psalm 90 verse number 10 ose eye eduoson na abroso a eye eduowotwe na enumpo no ohaw ema kan hunu se saa eduoson yi enye obia na betimi enya obi yewo no dano a ofrimu obi nso benyini abro eduoson ene na eduowotwe ensoso mene umienu a yete ase enei gitum se me nim da mewu Sara ena won soso unnim da ubewu wona wofro ewiemhyen yi na won nim se bibisa ena eba so anka wonye saa da biara da efri se abrantie bi a watena London ewo emfrihia beye enkron na ebre abamu se afa de otimi kofa nabusua ede won eba no na oka ewiemhyen yi nipa na omotitimu no eho bi na onim se saa de yi ebeto no eno one nabusua nyina ehwere wonkwa maami bi kura de ono na opre se obefro wiemhyen no na de eboa no ene se okokoduru ho no na waye late sima edu saa sima du na oye late no eno na save eye ne kra onuadofo a wotie me de me pese wote ase ene se
onipa biara ni hɔ a obetimi adwane afiri owuo ho na sɛde owuo ɛyɛ kontonkrowi na ɛda amansan ekɔɔ mu no etwa sɛ yɛhwɛ yie paa efiri sɛ anyɛ akwanhyia ɛna ebesi wɔ yakwan mu ɛma yɛbɛwu a yɛnkan hu ne sɛ yareɛ etimi ɛbɔ nipa ɛbrɛ bia na ebetimi akɔba sɛ yareɛ nti yɛbɛtimi awu na mpo sɛ wanyare na wankɔ ankonya akwanhyia onyankopɔn ayɛ adeɛ bi a ɔde kyerɛ yɛ sɛ yɛnhu ne sɛ owuo ɛda hɔ ɛde ma obiara wɔn sɛ anadwo okɔ akɔda ɛbrɛ a wɔde da nhunu na mpo ɛbrɛ a wɔde sɔre nso so wankasa wontimi nkyerɛ ɛbrɛ korɔ no ɛkyerɛ wo sɛ wokɔda na sɛ wansɔre bio a saa da no ɛyɛ watemmuo ɛda Hebrewfoɔ nwoma eti ɛyɛ nkron kyekyɛmu ɛyɛ aduonum nson no ɛkyerɛ yɛ sɛ etwa sɛ nipa wu prɛko pɛ na ne wu akyi no atemmuo ɛda hɔ ɛde ma no mene umienu ɛbrɛ a yɛwɔ nkwa ɛwɔ yɛn mu yi onyankopɔn ɛhwehwɛ sɛ deɛ etwa sɛ yɛyɛ na ɛboa ma yɛn nkwagye etimi wie pɛyɛ no yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛyɛ na ansa ne nyinaa onyankopɔn wayɛ ɛde ama yɛn wokan John 3:16 a ɔse sɛdeɛ onyankopɔn dɔ wiase ni sɛ ɔde ne ba a ɔwɔ no korɔ no ɛmaayɛ anasɛ ɛba asase so sɛ obiara a ɔbɛgye n'adie no ɔnyera na obenya daa ɛnkwa onyankopɔn ayɛ ne fam deɛ biara a etwa sɛ ɔyɛ ɛde ma yɛn yɛyɛ deɛ ne sɛ yɛbɛgye ne ba Kristo Yesu no adi na nam saa kwan no so ama onyankopɔn watimi agye yɛn nkwa Kristo nso ba asase so deɛ ɔka kyerɛ yɛn ɛwɔ Mark chapter 16:15 ɛne sɛ monkɔ wiase nkɔka asɛmpa no nkyerɛ abɔdeɛ nyinaa deɛ ɔgyedie na wɔbɔ n'asu no wɔbɛgye no nkwa Kristo ɔno nso so akyerɛ yɛ deɛ yɛnyɛ na yɛtimi anya nkwa onyankopɔn kyerɛ yɛ sɛ ne ba Kristo no ɛna sɛ yɛgye ne di a yɛbɛnya nkwa Kristo nso so a ɔse yɛngye ne ni no ɔno nso so akyerɛ yɛ sɛ yɛgye ne di a na yɛgye asɛmpa ne di a yɛmmɔ asu na yɛbɛnya nkwa na wokenkan asomafoɔ enwuma a ɛma yɛbɛhunu sɛ ampara asubɔ ɛho hia pii efiri sɛ wokenkan Acts chapter 2:38 a yɛbɛhunu sɛ ɛbrɛ a Peter preachi yɛ no wɔn a wɔba bɛgye di yɛ no Bible ɛma yɛbɛte aseɛ sɛ nipa bɛyɛ mpensa ɛda no mu wɔn ɛbɔ asu adentia na wɔn pɛ nkwagye ɛde ama wɔn kra wɔ John chapter 10 verse number 10 no ɔsi owifoɔ ɛmma gye waba bɛwia na wakum na wasɛe na Kristo deɛ ɔsi ɔbaaɛ sɛ yɛbɛnya nkwa na yɛnya ne mmoroso sɛ wɔpɛ nkwa a wontimi ntena wo fie na wommɔ wo bra sɛ deɛ waa wopɛ na sɛ owuo bɛfa wo a waka sɛ wobɛnya nkwa sɛdeɛ yɛnnim da a yɛbɛwuo sɛdeɛ nipa ɛbɛyɛ ɔha aduanan ɛbaako etimi hwere wɔn nkwa ɛwɔ dako ɛwɔ sima bɛyɛ aduasa emu no yɛnkan hu ne sɛ yɛn soso yɛnnim da a yɛbɛwu wokɔ da yi so wonim deɛ bɛsi anaa saa nipa ɛyɛ 241 a wɔn ewuiɛ no kan hu ne sɛ na wɔn ɛndwene ɛnka nhyɛ mu sɛ wɔn ɛbɛwu daabi na wɔn nka nhyɛ mu wɔn nyinaa wɔ ahokeka megye di sɛ ebi koraa wɔ hɔ a ɛyɛ wɔn first time a wɔn de tu ɛkwan obi wɔ hɔ a yɛ abrabɔ a yɛrebɔ yi yɛbrɛ a yɛbrɛ nyinaa deɛ ɔhwehwɛ ne sɛ obetumi atu kwan ka ehu ne sɛ wo sɛ wopɛ sɛ wotu kwan sɛ wo sɛ wopɛ sɛ wokɔkɔ yɛ adwuma wɔ ɔman foforɔ so na wopɛ sika ɛbrɛ a wopere sɛ wobɛpɛ sika no kae sɛ so wahwehwɛ agyenkwa no anaa obi koraa betumi aka sɛ saa nkrɔfoɔ yi deɛ sɛ wɔn bɔne nti na wɔn wuiɛ luka sempa etie yɛ edu ɛmiɛnsa nkyikyewa ɛyɛ baako akɔpem enum no ɛka kyerɛ yɛ sɛ ɛnte saa koraa ɛnte saa efiri sɛ ɛnyɛ obi obewu biara na ɛyɛ ne bɔne nti na wawu na mmom yɛ yɛte aseɛ yi ɛyɛ reminder ɛde ma yɛ sɛ yɛnkan hu ne sɛ yɛnkwa enie onyankopɔn betumi agye yɛ kra afiri yɛn nsam ɛbrɛ biara na sɛ
oje okra free wo nsem a wano yie no ebeye sen. 2 Corinthians chapter 5 verse number 10. Ose atwa se ye nyina ye kopie ewo Kristo atemmuo adwa no anim. Na se de obiara eyoye, se de obiara de ne nipadua eyoye no wakwa akobu ho aten. Sabre de mi bisaw ene se ne uwu a ehefa na woko. Moma yen sachira ya adwene na de esi ya nipa efiri mu yi yemfa nya adesua na yehunu se yenso ebetimi atoye yenso yebetimi afiri mu ebre bia na se yefiri mu a ya no yie ebeye sen. Anuanom Nyankopon ewo nhihye pa de maye. Onyankopon do, Onyankopon do me. Odo ye nyina nti na ode Kristo ebebo afore ma ye se yanje nindi na yetimi anyankwagye ama ye kra. Paul kra de okinkan eye Thessalonica fo homa no eye de edikan eti eye 9 enkyere eye dumiensa ekopem dum wotwe na o se wona wawuwo no se wo mu wu ewo awurade mu a wo mu te se obi a wada enu nti de me kanfo e de ama wo ne se Kristo se obiara a open kwagye no gise obo asu nkwagye a eye asubo na e de nkwagye ebreye no Bible no so ama ya beti ase se saa asubo no ejina enioma beye enan so o se woti asempa no o se oji asempa ne di o se wo sachira wadwene na wapae mu akase Kristo Yesu eyo Nyankopon eba na nam saa yoso se daache se wuwu a ye ne John nyina abom akase ampa enhyira ne awufo a wowu wo Awurade mu na honhom ne kase ane wo behome afiri won brem na won dwuma edi wo achi meda wase se ebre kakra iwatie me ewo eye ensem kakra me de ebehye ye nyina enkran na me de atu ye nyina efuse yanhwehwe Awurade achi kwan efiri se wuo ebe obeye pa amen. So what Europe and as America was in this Gadiaba Ghana, they send with money transfer no and American for a day amount. Send network ben no use you wait me a day ascend it. So send a day a good mobile money wallet and as a bank account so a day many per chrono wait to me a day ascend it. Now I was any just a first transaction no ubina a year $20 free. The answer will be using a promo code JSXM2 and a desk screen is so offer or first transaction ubina a year $20 free. Meeting the Achre Bruni. Aha, Yalan Media Ghana.